aboa nankana na bemben teten ofiri nsuo no dupon esi nsuo no ase no ba na ne kura nyame no miso ano na mo akokuduro pa Arefo ya mama trase emmakwa abadem benyansapo kasamfonyi so nyansapo yeso mama be ba bia hwe yefiri bia se yesane na manwemba ekwan so yasaba betrase a yeba abedi nkomo ewo nyansapo kasamfonyi so ene se wo hwe se de yesi atrase ene nkomo bo a yebebo na enya asem keto akra nananom edi nubuna nuhan nuanhini nutan ene hama ena wo mo de eboaye ede kyekyereye ema asantema ekọ nkan enunti ebra obiri konfo no chimpo o hyemnuro anase wo beyi nkonya no aboa ma asante ene denkyira ekon no yetimi edi denkyira so enkunim no o hyeduro ewo kukuom a se aduro no migiri ye pa se woden hama ene nema bebre eka ho ene ma akofo anase asante esa no wo mo ekon ya wo mo de wo nsa bobbo mu di bidwareye ede ya anwade a wo mutimi ekokodi enkunim ene ntinubina ni ntan ni nia haban de enya de a betimi ayi no ne adwamu twe konkon so okra aka osimu ne aduaba no na momfa ahaba no emfa ensa nyarewa ene ya betena se ye besua de ne asa ye ho aduro asa ye ho enyarewa na yenko na yenkoma oduyefo akwaba na afi no ye mo enkomo opanyini wadaroma ye mo akwaba benyansapo ya de na wisi se wo ho den de na me adom na nse de wo nananom ye twon pa me ho den se bongire sa wo ba ye de twedi ampone nananom ada den fo se ye di jama ne ye de aso awo ti sa na be ba ye dase ade no so de da no wamfa nto efiri to ye ne obedi nkomo miribi na obu udi che me pese obesa abu bi yo miura me dase bidin ane ode ne ho ose ade yo aye biafo me butu adanse chi aboso ofiri ho ana awokọ adanse dom paase ni asi chi aboso na so wo hwe na ose ade yo akora bekyere ho na besaye kumase meduma kurowura yes wo ye komfo pa wo boss die mu shire mu teten haba ne sane ma nyina wo ye wani hu na de bibia okay twanitia wa ma me na ye nkwenko mo bono so eye den na abaye komfo de wo mu nie sabi mpra bia se yese ya ho wade hyefi a wonya de hye me nana wo kyekere kumase ehwa meduma wadi nsuma na kyekere kuro no enti me nana efiri mu no na me wo 7 good years finshansu pepe ana asu a edami kurom de frɛ aboabo oda ne ho adi kyerɛ me awia kete bla na me so bobla pa bucket ana sa bokiti kwasa nsuo oda ne ho adi a kyerɛ na se bi eburu opia oyefom aboa a ye frɛ nanka enti opie ye no me kɔ ne nsuo no mata di me nko na me kwasa nsuo na ho no obi onim ho bia nim se na esane ye so enti so kwasa nsuo na so obi ani ho obesoa wa ohene ba untumi nsoa a kyerɛ wo twɛn enti me kɔ na mete dupon bia se a me twɛn se obi beba na me sa wasoa me saa bere no so na me papa bobla pa bokiti na me de ekɔ enti se ehwe fom a na me mafi baka ho enti me twɛn ye ti me wa twɛn mu na me hunu se aboa nankana na bemben teten ofiri nsuo no dupon esi nsuo na se no ba na ne kura nyame no miso ano na mo akokuduro pa akora mfinshansu na mo akokuduro pa eti me nya abotre twɛn ma ne bae enti wo bae no so no obefa me huni na se bi eburu wa hane enti na ogumi nkyɛn ane na tenten de firi akaka sei wo wapa enti bla oti obi na se wo firi pipo no so ba ne nsuo no mu no entam na wo wura nsuo no mu no de ne dwi a ma me baabae na me ba ne nsenkyene ni bi besi obi a onim ehwa maduma bi anim se ne yetwa akwan mu ane yekɔ esuo aboabum a na ye frɛ ho abrewa ninja ase ho enti mi betwa akwan anim mi duru mampon kwan anim highway anim no a maduma no white anim no ana mi ntim kye me enti mi ntim kye me no ka nkɔ ka ma saa bre no private car no obe me be se be 10 meters no eja to ni engine nti ye koi ekobo me papa amane so lucky na papa nso wo fi enti wo koi ye no
wonim de na me be yo free say ye hye me ho nkom ansa na ye wo me ye mi wura me nana ma de ni na Alhaji Abbas ono oba ekuro no na me nana me kana asem no wawukọ na me nana ba a ye frɛ na makra ofiri ehwa Kumasi ehwa 28 ana etre committee fo ba bi omma Abbas ntena enti Abbas be bi odi nka kwotena na efre ho abotan so etu obahye nkom se dwani ni de yekọ bosom ne de ye wo ho na wode ne komfo beba wow enti tam ne so ya no me papa de okaye enti okoyi snap ebobo mpaye ana omo hye nsuo no enti metuma aka se 7 years ne papa pe na asuo ne ka me finsianso na de wo de agina mu a besi saa bere ene ewo mu aye se dido no enti e ka me no oya ama me na mo de mi ko fie no ne na awotwe e friend da pen ba ako no omu kosie funu na akora masole mi hu me se ba afọ me koje chop money ma asem ni so mo sa de me kotena onyu adwua so 3 days e wo asie medum asie ye ho na tetere mu ho na abedi fie o na mayara 3 days asa na me ba fie wenye kuma wudi na wuyi kire mi dabi obi onum o medum bi anum ma ba kwasem se bi bedi mi na na ade enti omu nim me na na no the way na ositie ana me nso me bae no omu nim ma ba kwasem okay enti me ba fie no bosom ne se mi swa 7 years no wade mi ye adwuma asa busua no asisiye bebem oja me pema me ama me ne na ma kosua afon ye ehu fon ye wa hwa edi tu kwan ti na me wo store ba ako enkran ana mo ba ako dunkwaw enti afa ebere bi ba se nipa de wo bobla be ko anim ti me ya ma dwene se me ko manim no koto oja me ni ticket ni na mo hwe ma me toy ma bi ko duru ho da pe mi enu pe na mo de me baaye sable ne manya mfinhia no eye 21 good years ko duru Germany no na wotwe mi enu pepe no mo se sa ba se no ko unji enya ha na ofire mi bisa mom ka je se boga onsom na nanom enti na obete a ye se bosom wei akofa konfo afiri ha ode na ba akofa wodi na aba na ye masum asem a ma ma obi amane rize onim za akwantu ye kwa ye nkra enti na onim za me kwa na minya atena be tena ansa na mafere fere fiefo so mo sa de me ba enti omo de ba na me sa ba back to dunkwaw because ahona na me tena se ankasa ye adwuma afei obi de phone ne kora abere me a bi so ma na ma sa ase no o kamea na mbuafu me no beko mi nsuro police mi nsuro soldier afei de na ekoso yi okay enti one time ana grusi ni bi me fa na se o small boy to se me wo betwam ti odu ana obo primi na oba na so me be ye fun ana am se na me nya adwuma ana o so dim ana o se na se wo nya adwuma wo na na to wachi oba ye adwuma na ma wow ana am se me na na bai na o se nti o to wachi wu hu no na am se dabi me de me hu na na bia ana o se ne me number ni frɛ me metro ba bia mete na wa ba na nkomo wo ho ana eja me de o se ye oyo ana me koye na mi fie bosom ne beda ne ho adi a kyerɛ me se wadi ma chi fiti ngwarablem ne ye wo no kra na o ne so me a ye frɛ no di din ankasa di kwaku breku na ni nyuma pa obeda na di okwa Abibirem mu no e wo meduma asase so no ana mo bɔ ne nsamna ne se hiewu kyerɛ se wono won kye bayi oni bra okɔkye banfo so obechew ena meka etena me nka won de so wo hia wa wo sɛ ya de nti na wakum anu ni hiewu no mi hia nkwa na ye bonefo dia ho na passion marama wo afi na mbechi obi abeko dabi na afi na obe na meka na me nka na dabi oni sa abere no eti omunum se hiewu ne de ho na de da kam din pa yen na na kwabra mensa na sefo no de ana o ma no mo ben be so ninu de efe ko akubireko okay oni na esu otano okay ese wakoma che ade ni de ewo memu se ye hye me ho nkwam ti bosom ne kora atere se ye wo me na o na be so me okay nana ye hu bibi afa ho ni ate bibi nso afa ho pa ye ko yanim fa wo number fa to dwama me na ye nto ankomo no so yo number edidi dwuma wa so ye ha de eye mienu na ene no de nti eyisu number mienu ne se enyama hoden na hoden ni nti no bia na we yadum na bia wonam so na wo ba na abefere na anye ya de metuma ga kwachi buro ni se fast
de de ye adwuma pa na ne de kiremada ana me mfa ne de eno ye 0249 92 90 24 0249 92 90 24 ana de di ho biem no ye 0542 033 077 0542 033 077. Okay. Arefo na ye pese ye hu bibi pa kakra e de efa ho sanse obi bebisa na eyede na obeye konfo ne akom no yem se abeyefo ama se de ne na ano ne wo ka no obi nya amotia fia ba kubi na okonya batakari 250 na wabon ho konfo no temantwa baabi na obu nkrofo efa so tene ye pese ye hu ono de no motia ketwa fia bi batakari 2000 ni bi ana wachema mienze we de sanya bakatakari 2000 ni motia fia na ade no ye hye ho nkomaza hye ho nkomanza ne ye wo no ne ade a na enkomobona nkasa no no ye wuram ye hu bibia fa na ho ide na se ye hu se oyobi onim de me hu se enhaban egugugu anim eni ade a na wadaroma se be ya me ne metiefo ye be hu ni yie ni nti no no oma ba ku bia so a weboni din ama me de eboboni nyina din wie a afi me bisebisa ho nsem na yakọ yo ba fo me daase esa asem na wote ase no na woye maduma hene ni nti no wantumi ameye komfo na emom no obeye odunsini okay because woye hena untwa ho ma me nkala de bi ma ho ema ahwefo ne atiefo se ye kasa komfo kra komfo no de akom eguma hodo bebiri ye wo moti akomfo ho ye wo nsuwansu akomfo ho ane ye wo bosombrani komfo ho enwo akire no ye wo bodam kom ye wo bayi kom wo se ni na ho ye wo apetese kom tesensa kom ana we nso bodam kom no so ye de wa bodam ana etimi kire mu ba moti akomfo de one nananom nkwatia ne din sawoso wo mo no ana ye kase yenye kurfasa se bia me betena ha me simi be yi sika wo mo na ye ade because nana omo nananom anase komfo no ni moti ade dingita ho no omo hu omo ye contemplantem nti omo de moti anso obeyi sika no nso na wonyi sika paper sha ho band bom moti ya onko bank ene na to boni yemfa we mfem kakra bi na se tv so ye iska band bom paper sha ho no wo mo boa ho omo ya kojifo ho bank sika no omo akogye omi o masa abandon kama sa de akọ eni nti na omo te kakra bia no de aka omo nte ye no enti kakra da wo wote ye no ensi hu wo ho bank sika na omo akogye moti aso be yi sika ma oyi ne nkoronkoro se 55 cedis ya eba maako omo wi afiri dwomfo ma ho moti akromfo nti se moti a wo kuro yim na so be ye nsenchen ni asoto so atwa kuro ni mo ahia mu na modi abeni enti ya to ade a ye huso ebi no nsema na eso ne ye sika eto a na abepia ha no enti wo nim se na wo ton ade 20 million obekọ na aka 12 million no de ahye ne ba wo fie enka obi ne naba no ma bi na ti a na wo de ahye ne den de ebetua osesi a so ba no ma kom de na so yale to na edi abeni na de amoti ayeye ene nananom mutumi so be so hu so wo ho okay ba nananom mo nyi sika band bom stamp si so moti uni stamp okay wache moti akomfo no yenko de etoso ufiri wonu ma obansuwa akomfo asuo komfo ebi wa se me asuo tano komfo te se de me kuta asuo tano wa hai me asuo subini komfo asuo mu no dwumadie ne se omoma awo omodane dua ese wo ma wo utimi dane dua ya dane dua ofi ha obi peba pa utimi maba ba me tere duro akra no be wono ne enkwai de friends nsuo ba ne bia dabi pakan semete ba fo ma me ntere wade Asante mu ha no ana se Abibirem ha no efie bia otumi e de chechere fie no na efie bi wo ho no ma omukopɛ tumi no ye de ma na wale na ekosesan tumi no efie bi wo ye de ma na wo na ekosesan ye de mranti na nim onyam na ekosesan e de whole fie no esika na akosesa tumi se bobo efie no ho ban all because of say ebi edi awumawuo
ye wo ayaafo ye wo abodamfo enti wo yire so pa so se de wo se sue no tumi na se saa mera ne da wo so enti obi o be ya wanwo eno nti na wo ba awo ne de twedi ampon na bo aduro ye akonfo ye mo aduro bosumu ni aduro twedi ampon na bo aduro ara odi tumi na ma se tumi na wo be fa ye no se kire ne se we haba we ye de ye enti yesuo mu omo ma ne nkotia no enti nkotia no so na ba kire nuro okay yate ho no nso ase na se wa me ehu ensuo nso komfo yenko de toso no bofo komfo no ye ka se obi kuta suma blafo na chi bayi omo na omo chi abayi omo na chi abayi nti ubo nse gada wusi foma na mo bone nsamana ne abenfo wura ni nwia ni hiewu ni tam obechi bayi ndi patch okone baabi ni nwia no bonsam ye bonsam ofia ha a ye friend baaburu bonsam aboso fie ya yetimu baby ametisi ai bonsam wa ha a ye friend baaburu bonsam daabi oni hiewu ni na no e bokina be bosom omu fitohwe trohwe ufiri omo so a o ba augment gadawu na chire no ye wo kira ma wa ha ye wo tigale wa ha sankrofo we nyina ofia aha enti efia ha no aha ye fra asase kokko so enti na yesi use black and red powers dia wo de bebrem bia yese mi ntumi nyo but mi enipa e de ya mekwa gobu nkonta enti ko so le ba se mi nwia bi onya me bone di bele kakra okuta enti no to nadu ne kunu no meka kire se me nyo ese wo de enye kume ma me asem bia enye se mi ntumi nyo but wo nye mi fiu nye nu nti na awa ha enti ya ka se bosom brafo a omo na hisam ye de mo omo na dan ka na se wo mo no nso wo mo nse de ni abotresa omo ya sa sojafo passion omo edu before complain okay bosom brafo no yenko the next ahabai de ye be hu adwuma enti ufiri bosom brafo ni die ni mu na ye obi bi to say bayikom nipa no wo benfo but opeso amanfo na ehunu se bibi woni mu enti bibi na ewoni mu no odun anka se wode saya de benfo bi enu maduro benfo bi enu mahaban because okosumu na so a anajo no mienu a ho na tumi bi etu a esi enti abenfo wiase mutumi na omne so omso na din samone pa mo ha dwen so omso na Kristo pa enti sa wu to me pewa ye wa asesa me wodi beja me bosom wie no sunsumu famu no anajo tu okurokona na ase no mienu no bekosumi na so na ma pe wu fie benfo de machine na me de adwuma na ja no nti na se abo bi beka wa efiri wo ntomam okay esa wo ntimi nko no straight yes all the family ni busia ni so se se de wo ko Germany no akosi London na wo ye no ato aso akono okay enti sunsum sam no ya kane de onim obi wo ha onim de ye woyo okay ono ne bayi komfo no what asema yes wo bayifo no de akom no etoso se de asofo bi akotu nro ne de bible atoso no oh enti wo de obawunu sa wo de wadwuma ko ja komfo no se ne nananom nyama no ebi kura na wo de ko ja na se awo na wuntumi ngo no obeya ade ni be ma obewie no ebi kura na wo se epumoja ana obeyale ada ho because ono wa benfo ana wo so on san ko ni nwa benfo ho na wo che hene obi nchane ba enti on be kan bo mo mbe yawo eni nti na yesa wo tu ana wa hwehwe ba bi papa na ode wani akere na amanfo je omo ho ntena ha obo omo nsamana na wo social media ba wo twa matwema abre mfinhia mienu ni o na nya ma dwene se meba afidie so bi kura me ka kira apia se wonya wasem ma na ne we kira ye mra nya maso adeche ma mse apia me go ba ye no ade a akwasi broni frɛ no sandboard a ye frɛ na kyerɛkyerɛ kwan na on se me de dafi minsi but me ka manfo mu firi kodi wu a ta korade nkanan bonumem wanfie doma kumase eba hanoma aduro wonton no ho da se ntia magi asem ni tu mu na me se me ba be kyerɛkyerɛ awo hunu se enne betakale adoso ye hu kire mo papa okay esa wo no wayɛ sɛ apatashi ne gari onya advert nso mo pa ne yɛtɔmo dabi every say maama ne ya me kyerɛkyerɛ de ya kodan ne se ya adwuma ye be sɔre so ha na ɔde we na besi entitufo enne onum binum a wɔn nam social media so
ni ebu nkrofo e de faso ne wo mo se makom yi no e de na abeka de afa ho ne nzozo yo ohene ba ye me kan se mmomani na ho na omonhwehwe tete atempo no sabi me ma beto airtime ma betena afidie so me beto airtime no e sika na me de beto ye o enti wo ba me pesa sika na de akwose ne be ya da bia da no me nsa be ye dan ebeka so wa ho ne ye nananom be kom ye a kire kwan do mu ni ma kire kwan no wu nipa na ate wono de me me ya ma no na wo kodi ho adanse e de kire afoforo enti me ma hai mo ba ye no se de woni mu no wan so wonsa amfa wa ma wo be de ne wa hu enti metu mo fo so mo mani na ho na mo kọ ba bia mu nwie mo fifi no hu se ba bia e kọ no eye ebebo ayen na mo so mo se nananom din no adawroma me bo so ba ko so wuni adura paaduro fi se mi fi ha ye mo amane wo ba de ha wo no wo ye wadomade awie a ye ye bebo abusa na ma wo nyo na abeka de ha wa kire ye wo bo so mo ye se adwuma no wo ho enti ya no ye pechinigifo na wa behwa ade enti no de me kan se omomra mo ho ase obi kodi obi nsem be bo so me miensa owu aduro ba ko mienu a wo so wo konfo enti de me di gya ahwefo no no se omomra mo ho ase na ye obi no ye me bra me ho ase mfinhie num ene ye de kire me enti omo so omomra mo ho ase ne so ye nkire omo na omo so mo hunu se ye mfa hunu poduro enkosa nanta na nka nananom no ye di ne enkosoro ye ni develop because Africa Ghana eye nananom na kekere ye okay nana wadaroma de chato fa wo number no fa to dwama mbiem yo ohene ba number no ye mienu ene edidi dwuma wo fie ha enyenam ahoden ti ebia na wo be fere baako na adum na de da bia de eta be me pa no se be so suma pa ho a ene de anytime bia be fere mbia ye be fa 0249 92 90 24 ana de to so biem 0542 03 30 77 nana edase arafo ye bana ma ananke ye behwe ha masem na enso no yesi asem bisafo hina asem bipono de akowie ni yemfa nya futusem yemfa mu esirem yemfa nante eda foforo ene na behia biem ye di ha ma no nkomo na afi nyarewa wodo otumi de sano nso no wa kire aha enyansapo kasamfonyi so ye mamu nyina ammu ene hwe medin ene abusia pa Denti ni bube ne brebe nse si bube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kroni mu a wase wadore sra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makodi ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo nim hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye ye bi tonte ye no sane ye fa nyansapo abone ntaka na mane yekese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa mada woro mantuma ye fe ni din de sein ni din de obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam se pempem ne honhon hia na amerika sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame se bedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ne ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya